so say papa we dey ko oni ne pani e bu ha den pi o na mo dia pi hadi ko kwaso yo ado jan kasa esena asana ba you bet you after listen you are still ICT as a chair how do you also am I until anyhow as I you are the present to pass now from what I said we're not for the point is that you can see across the board send you MPP chairman, national chairman, Mr. Steven Ntim, the penny for a 2 about chairman. To say a son of Mono Becca Sakra, Pedro, Quando. Now, see what to that was say, Apache Apesia, would be a Tiso, Ghana, to the Safra, you are there's a car on 1 to the 9, and then now, send it. But you didn't copy 20 and you are. But I do your own fasting, and then you go for it by. Now, say I'm going to still 18 for but you buy this guy say, you're poetry. That's a number. You call it the Amanoko, you are a party. She said, the Mammy and I, because I see, send it here, see the one Nasu. It's about an answer. Then as a teacher, and said, you are saying that you should. And the smile say, and I did prefer why. But see, was no ultimate chance in person. Nana, yet, Apache, or was wanted it. It was my idea. I will go my day, saying, family, problem, one, and also idea, but you wore official done. But you know, answer, you know, I anticipate the teacher. As a brand, no. Say you were a Cassasia, national chairman, MPP. You write. I say, because I see, I said, there are simple washer fan. What was afraid, and so to my dear be, you could peer to no more to be a man. There is no person for share, and then not in event. To be by, must say, all in our eyes will be so was pie. To the Moya command, say, hey, that's a Brian idea, unwarned, was his sanity idea. And yet, I had the as I said, that's a bread, a timber. Until they move by her, every team has no. Said you a dear Cassia for father, as a bread a year. Because of me, send the dear come. Emma who has one PM1. Now, I said, and try to buy our small, sir, Mufa, the team, the kind of Mamma, that's a bread, a triqua. About us, they simple more dear. Such a if you like either from January and first. We got any, your Tuesday. Yo, churches in the cheap. So, compound what now. You got guy in the That's a check myself. Not easy for me. Panchuba, taboo, that we have for as it was our trend, because on as a Panacas, discretion, you have seen the tree of trade, not a chacha. This is example. Yeah, correct. The next audio.
otie bi a bibi esi na chi pa presentation we here. na wa shi ba pe I'm ba going to be in this. then go so trap Ochare, that's me ibi ti ama. Ayo Nura Steven Ntim, NPP National Chairman. Odi abeboa Etwereso man, Odauman, enu ochi man. Aya fasha yesi no na wotwitwe. ampa Eye menigi na eye mahoho. bi ampa Se minim se ebre eni ne ho. bi ampa Na sebe eto ne nkra. Na da no ma ne mpanimfo ede omo ani behwe ne ekoso. bi ampa Na chi ono ankasa asom no ndi ne ntwie baako ene buo mu ade. bi ampa Na nanu mfamu wa. Ede omo ase. bi ampa Mi di emia na mi di eni mu na me di aseda no ayede. ya man mo yeah Pa no kenje. asibe da mo asi Chairman se chairman asi minchina chairman asi se ni wo baby a pa kunku ye fie so a pa busa pa egun sapa pa na ne botai ni ni dwuma di eda na ni mu no pa ne wo hwehwe saka saka pa se eda na se sampo sa una de ba na ko ondo abi se ni se ho yin sa ya ke ni ni e bela mpeni mi da masipa okọ a mo nkyerɛkyerɛ ma ase nyame yɛ adom a na bɛnkrɛ bɛyɛ ukuada nti mɛbɔ no ho mu na baabi wɔ biara nso n'anim mpanimfoɔ ɛde ase pc ampa danas yo adi sampo yɛmfo so no afi yɛne bɛfiri so mu because that means we mɛfiri ɛnkɔre saa pa you went team na mo so abeye ni aso dododo nti asibe so odon so ade ede ensaye udi so ya enye yi to kura re sam Hennessy esie afei to so daka ba ko esi eye wo ewura team ti na mu sam afei domo a ewura team ade mo aba no mo so mo fa mu e mo ko so mo nya bi abo ewura ma na mo ne da ho No, Akyem. kasa Say na that's it. Say. You go can kasa ni say. When you are so. yo Asida. Ay man na clean penny. That's it. wasi ba ewura team si na mu wasi panifo si e ba jinti ya so enye di anka e fe senka ti asida ɔkyea that's it ɛneɛ the coordinator ma watwɛn deɛ a na ne menim ne sɛ after wei no wobɛfrɛ mp ampa ɛne dc ampa ɛne district chairman amanneɛ sɛ adeɛ a national chairman be national chairman ampa nti wobɔ constituency amanneɛ a ayɛ dansedie da bi asɛm nti ampa sɛne aseda no yɛade ka deɛ ɛti nso fa adeɛ to aso ampa yafo he no asia so asia bonaba so amma no dibia wa na mo ahemfi ha Yo, Akyem. asa Say jam na so. Tina to that say. Say bye. Say the dump na bye. akra nananom sani openi kase kasa se wasi so mo aba
no man now who dear, but now who share will be good out of Panama. To best record more than penny for a day so actually. Across the country. Okay. So, Chairman, that's it. I'm saying a rare OT kind. And then on the wild share or that youth organizer. We realize it just like your corporate, I didn't go regional youth organizer, but when you guys are doing so, don't drink a crack. That should be an now, what I say, you know, Cassino, Yamashita, the Wabachen. Well, yeah, or told us to use here. Bismarck, okay, National Chairman, and I walk. Dr. Ernest Kumi is the Director of Research of the MPP. Global. Yeah. And Global. And you are Asamoah, Odauman Asamoah, or National Chairman, the brother Kuma, or also National Chairman Secretary. And they all Benson, Sarah. Oh yeah, but the Melina Anantia for the play. Oh yeah, the security coordinator, and he's also in charge of chieftaincy. And you are using to buy a wab you are so. And you all Ben, you Kuma, and also a research secretary, and only administrator. And wow, Wabofra. I'm a smart. Operations at large. Yo, yeah, that's it. What we here? An animal super introduced from Akyem. Be a night, be a movie of no ambition, no near body, dear pet. Oh, I can also, I just said, when you have a video, what you keep. It's a bashasi. Every we have one, Pacho, Bodi, Ache, Udibia. Then I could go into the kind. We have for him and I rent to him. Chairman, I'm fear chairman, chief parish chairman, MPP. Oh, Bafo Akyem. CPN. CPN. No. Honourable Kingsley. Design Osumpahini. Sumpa. When I'm the assembly member. Also, assembly member. I'm saying Osumpahini. Sumpati. I said, Bravo. Yes, here. Obia kese. Niba penny neme. Oni wanzo amena mhweku. Many abonto to me hina. Me wo dem. Dasi brain konwano. Eba penny penny. Dasi brain ni wa ono fechi. Abonto dom ehini. Ti my so. I feel we are 18 years. Yo, Meso Chairman, for a champ. For a champ. This many Darcy bread. A champion. Wow. A chairman, a dorsal. And so, Mina, pre-praying. Michelle Pima. Also, let our money. Every amount Tinidin, Darcy bread, Fusukabi. I be a what in the dear, and there should be an the Dibia Casanca say, query Nina Muni. Tibein. Apart from say, or yet a treasure cray, a him. Ye will man tambi a war or chip a chimney and my friend Odauman. Odauman, the crummy brain, the Shana say, free banker. Equity prank say near day now. That's a bread. On a head, ye naso. Ye or down so everywhere. Uba or chimemu, send ye yashishe, yahine afano. Ah,
yɛwɔ ɔseawuo, yɛwɔ gyaase, yɛwɔ benkum division, yɛwɔ nifa division. Enti ɔkyeman mu benkum division a ɛhyɛ aseɛ firi Bɛgorɔ mantam ɛde bɛsen kɔ Sukum ɛne Sawam mantam ɛsan de bɛsen ɛba yɛn hanom ɛkɔsi Utwapra no kɔsi Banka ne ade nyinaa saa mantam no a ɔkyeman ato ne din benkum division no nananom mmienu na hwɛ so ɛyɛ Daasebrɛ Ofosukwa ayɛ bi ahwɛ ɛna afei Daasebrɛ Bɛgorɔ na seesei ɔno sabi ɔkɔkura nti yɛnya mmɔ obi ɛsi anan mu nti sɛ no dwumadie no nyinaa saa benkum division mantam no nyinaa bɛhyɛ Daasebrɛ ase nti ɔte hɔ no adagyeɛ ketekete sɛ nya afa hyɛ na wohyɛ fa wie a ɛsɛ sɛ woda buom kakra a ka menyini sɛ nka mama bɛto ne ha nti no Daasebrɛ Ofosukwa bi ayɛ bi ahwɛ ɔno nso ne dwumadi a ɛhyɛ ne nsa wɔ ɔkyeman mu a ɔde som ɔsaagyefo ma ɔkyeman bɛyɛ ɔkyeman nti na yɛ no nso musɛmpa ɔkyea me Daasebrɛ metia ma mpanimfoɔ ate ɛdɔ mo ase bio pa ɛyɛ nso sɛ Director for Chieftaincy Affairs nso wɔ ha bi ɛwɔ ha mpa ɔsɛ kwan wei mu ɔba na sɛ ɔno anka ho deɛ na ɛsɛ sɛ wasaka poma no wɔ anim ɔbɛyɛ pure ahensɛm yɛa na yɛka sɛ nananom ɛnyɛ politics ɛno deɛ yɛa na ɔmo ka no akwa ɛti sɛ ɛwi ase sɛ ntamfoɔ mmienu ɛfiri yɛfo mu ba yɛkɔ obiara wɔ ne ɔpɛ ɛna ɔman no a yɛtem no yɛsɛ yɛwɔ free democracy free speech obi atumi kyerɛ no adeɛ sɛ ɔbɛdede na abɛka sɛ nananom ntumi nkyerɛ ɔmɔde yɛkyerɛ yɛ adeɛ yɛyi sɛ tɔ mmerɛ bi na sɛ bɛnyamfosafoɔ wɔtena hɔ na nkwaseafoɔ hyɛ mmara ma wo didi so a ɛyɛ dɛn ɛka ho nti abatoɔ duru so a ɛsɛ nananom nso wɔ adwenkyerɛ a wɔbɛyɛ dɛn nkyerɛ mpa nti ɛduru mmerɛ sɛ ɛkyerɛ yɛ adeɛ nso yɛbɛkyerɛ yɛ adeɛ nokorɛ ɛno deɛ Asɛmra kasa nea ɔpɛ no obɛtie nea wɔmpɛ no nso sɛ bɛyɛ no mu a ɛdɔm kura yɛn mɛtumi aka sɛ de hɔ ɔkyeman ɛsɛ mekura 1/3 because sɛ wɔkɔ ɔkyeman no sɛ Bɛgorɔ ne na mehwɛ Bɛgorɔ mesan hwɛ Suhum deɛ a ɛyɛ sɛ benkum division no yɛ kura ɛso about 240 towns villages including Odau about 76 ɛdɔm kura ɛdɔm nso yɛkura me ne ɛsiane nea meyɛ nti no mekasa nso obiara yɛ tie sɛbe yɛmɛtena akonnwa yi so no ne ɛwɔ baabi a ne yɛgyina ɛdeɛ yɛnkɔyɛ pataku a ɔbɛfa wo dwan ho nnua yɛ dɛn adwa ne ho woyɛ pataku a mobi hu sɛ woyɛ pataku odwan a mehu odwan ɛyɛ nokorɛ ɛna ɛhia ɛna sɛ bɛyɛ piripiri ɛnyɛ yɛn o daakye yɛnkyirima nti sɛ ɔman no yɛtena hɔ yɛsɛ yɛnkasa na ɔman no bɔ a ɛbɔ wɔ yɛn yitiri so nti no ɛdeɛ deɛ yɛka nyinaa ne sɛ ɛmmerɛ pa mu no yɛsɛ yɛka biara ɔmbɛte yɛnka nti kaka nkyerɛ kyerɛman sɛ yɛda no ase na asu ɔdɔm no anim ɔgya nkɔmmɔ bebree wɔ hɔ a ɛwɔ a yɛdi nti na asu ki no
ɛnɛ wɔ mehyehyɛ po nso sɛ mebɛnkra na meba aba abɛhwehwɛ no wɔhwɛ m'anim na ɛso Madam,